Efrititio. Amamrani amani Agana, mamrani amani Asanteman, mamrani Efrititio. Efrititio. Anunti na odosewa memenu abasi want nawa ema mamrani na mamrani Efrititio. Me kai muse so refi ukro mu hina benya wira bedwase amamrani amani Efrititi amparo. Nana Frimpong Anokye Ababio ye Agona Manhene Nana ekwekra enne braso se nananom adehye ene abusua nyina bom ede ne Dote Yie na wogya ne kwan eye ne Dote Yie na wogya ne kwan kra na ebraso se wosi nanan a papa beye ne ye ankasante enne Efrititi Media Productions ye pa se bibi biara ebisi ewo dwumadie ya se ya mane ne amamre bekoso nyina no ye mfa nkame ya hwefo ede ne nyina beba besommo Nana Frimpong Anokye Ababio Agona Manhene Dote Yie oma ye mon continent na ye nkohwe nya mane ne amamra ebekoso na ye mfa ne nyina nso nkame ya hwefo dwumadie won aso ya sene ebo amayede atoamo eye Park Prestige Ventures abusia Krowa Junction na owo Jasmo Agro Industries gari ni omonkonkonti sam wadaroma pebi na ebeboa pa odo hyeto odo sawa foundation ene eboye chidom amayede enne dwumadie yebefa efri Agona ede abesom ya hwefo no yede ebremo midiane odo sewa Wanoni class and Kwan in Body for Sabre na Kobia Hinaga, Sabre one so one Nana Gata. Then the Pabby or Tossibi look at the or so Duja, Santa from Omeso, why never going to get closer. That dear, or Santano, one door of Roger. Di ampwa modi amamere akwaji abasobode amamne fie wo Ghana yenunti na Asante ne otumfo se tutu abebio wabo odose wa abaso se omoni adwuma sana nana mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamere ye ntontwene ye kade amamere ye bedwonsem adwa gospel ima na menka bi shemu nenso amamere nti ene makwaya genda ambassador ekesa amamere wo ya ye ntontwene wate somu ye na amamere ye gina opinti na amamere ye ntontwene o amamere ye ntontwene saya ntontwene
Yenyina nim sɛ obiri komfo edam pamu dia ene na nananom akomfo wɔn ani abre pa nti ehwese ne akomfo nananom akomfo ani abre a wo hwirisi na wɔde kyerɛ ani bra aba Minuanum de be high pa mamra yanto trinia saya to trinia de be high ya mamra odosa wa memenu abase yanto trinia free samamra free titio mamra yanto trinia saya to trinia de be high mamra yanto trinia na mamra nyina free tete wate oduma kuma pa de nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so amamre wawa ya tokina da bia be ya mobo enu nti wodose wa memenu aba wose want na woda emi amamre nyira ai onya nkrupo twa di ampo aboa mo di amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asante ne otumfo se tutu ababio wabo odose wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ine da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamre ye ntontwene ye kade amamre ye bejonsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ena makwaya agenda ambassador echesa amamre wowo ya ye ntontwene wate so mu ye na amamre ye gina opinti na amamre ye ntontwene o amamre ye ntontwene saya to twenia da bia be haye ni ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwu hi apa ye so mu ye je mu da bia be ye mo ba ye amamre ye ntontwene ano ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ye ye odo se wa ba tampa ememenu aba ami ye ma wa mbo ye kwaso anye wadwuma wate onya nkopɔ twa di ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa na be ye oni bani Ebra so se opemso na se tu ababio otumfo Asanteman ra African king wode na pakemo woba na wabepehwe na de nyina Manhene eni achi esanse Komfo Anokye obiri komfo krono no na obiri komfo ebeye bi ema Asanteman
ya enya asɛm ketewa sɛ yɛtie abakɔsɛm a ɛfa obirikonfoɔ ne wɔsɛ etu ho a na ɛnnɛ sɛ Agona Manhene ya Agona kuro no ɛyɛ Kɔmfa Anokye kuro ya Asanteman mu na baso bɔde a wɔde ɛmaa no na sɛ nnɛ Agona Manhene ɛyɛ Kɔmfa Anokye wɔ kɔ a ɛnya asɛm ketewa osɛ etu Ababio tumfoɔ n'ani abere sɛ korodɔm a wɔda pakan mu ya wɔn wanam no na ɔkɔ akɔhwɛ ne de hye na adeɛ nyinaa obirikonfoɔ ekura wɔde gya nana Frimpong Anokye Ababio ɛnnɛ ne Dote Yie yɛnkɔe na yɛnkɔhwɛ nea ebesie ɛwɔ hɔ.
Asanteman nani abresa krodom obedru bia wo ye Dote Yie no otoaso ekohwe ne dehye obere Frimpong Anokye kohwe nani achi na yenhwe amane a ekoso ewo bra yewra esifo mo a okohwe obere Frimpong Anokye ani achi Amamrani amani Agona amamrani amani Asanteman amamrani efrititio anunti na odosa wa memenu abase want na wa ema amamrani na amamrani efrititio
Yɛwura kɔhwɛ obiri kɔmfa Anokye ani akyi awie waba abɛfa n'adwa ɛma nananom atitire ne ani ntire yɛdi wani onyam bepie Nana Frimpong Anokye Ababio Dote Yie ase no ekoma yewura akwaba. For security reasons, you guys you're something natural. Why won't you join in for security reasons? You guys, someone got you. And how you go to
Asante na agura Manhene ubro ni nsapantu sana enkonya sofo mpanimfo musumu bro ni nsapantu sana na ima se enso strada na ima se woma na ade enko samanda jada wokuta ne bonyire nsadua so epo wosi emfa nkata na ade esoma no na ima se ni sika futuro preja aduasa mienu yo dija na ade ekwan no na ima ma me ba ya na aduos no da se eburu mi wura no Satina yediana mo prinwe. Wati kwa koswa ni mamia yediana mo prinwe. That's a brood, that's a die.
Dote Yie. Manhene of Agona. Open the conformity was opening there. Eha ene brebema ye ho kwan na ye de nana Frimpong Anokye Ababio Agona Manhene obrekomfo ni Dote Yie no eha ene brebema ye kwan na ye de ni nyina asie yewra wamane moso nti yewra mane moso saa na okọ na fenso na nanom nyina akofitiem na wakodi efie amane na onyunu dwobokwa na nanom ebekọ ne ye obri konfo akodi entitimu ewo nsuaye ekwan so ai sa pepepe na ye no yewra mane moso nti eha ene brebema ye kwan na ye de enne dwumedie Frittete Media Productions ye befa free Agona
ɛyɛ Nana Frimpong Anokye Ababio Manhene ne Dote Yie ase no ɛha ɛna brebe ma yɛn ho kwan na yɛde ne nyinaa ɛse yɛbɛda aboafo ɛsɔ yɛ sinema yɛbɛfa adwumadie ɛbɛsom mo ase Park Prestige Ventures Jasmo Agro Industries Gary any omunkonkonte Sam Odoshito Odosewa Foundation yɛda adwumadie ho aboafo nyinaa ase ɛha ɛna brebe ma yɛ kwan na yɛde adwumadie no nyinaa si adomdom yɛ ne a yɛwɔ ne da sɛnde midiane Odosewa anima apel makramo Yeah, mamra, ya to junior, minianum debi abeha ye pa. Mamra, ya to junior, saya to junior, debi abeha ye. Yeah, mamra, odosa wa memen mi abase ya to junior, free samamre free titio. Yeah, mamra, ya to junior, saya to junior, debi abeha ye. Mamra ya to junior, na mamra yine free titi wate. Oduma kuma body nyina wade amane ka ho ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa meme nuaba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twa de ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu nti na Asante ne otumfo se tutu Ababio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si wo moni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na enso amamra nti ene makoya agenda ambassador echesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene debi abeha ye ye amamra ye frititio Yesomu ye amamre ne frititi amparo ye amamre enwi apa yesomu ye jemu adabi ebe ye mobo ye amamre ye tontwini ano ne ade kwa baabi a ye di nkuni marmatre ye odo se wa batampa ememenu aba mami ye mawambo ye kwaso anye wadwuma wate onya nkopɔ twedi ampo wo sira wo be sira wo ye odo se wa bana